Ghana cities. Their friends was so I can't say na Fadu Papa and now what you da. Na Pentecost. Asafo wo mo ba ye ka wo mo esika ne bomwa eye million no enom ya genti ya da wo mase da mase enyama baby, I will be up a 6 years. Sana Anita also 8 years. I was happening, Madame, I was so 8 years. Drama parliament on any year. Sunny, a woman, Cassani, woman, so woman by ya. Woman could tell woman some more payback. Oh, yeah, Namofa Elina, what you da, ya JT, Madas. Asante Mampong, Asante Mampong. Yes, I'm far now. What you did in life, no? Momay Asante Mampong for near draft for now. I'm funny life. And my I go nanum bread to a busia. She and no more motivated just so. One more quack, one more crab, and never more one a beach abomo. When you attack or call one a modina, what you da. Nana mijina ha, mijina hama. I am a wafa, Amankwah. And I didn't know what you day were papa and chikafu. A kana make an anonum abrefi bem. As soon as Adishibusia, a brother queer nanom. And never almost woman attack or call one. Medical children said, Rich about one and now why you patayim, you know. And yes, I come over with drama or mobebaha. In him near men and another woman to me a year or about penny nebra guasari agua. Bibinti went to me, Amma. And now, no for say, Emma, me a queer ma, no for Kwadwo's lawyer. Sana mammy Jem Fua, me or fire actually. Abusiani na mo papa no echikafo
ena ekasɛn wɔn se wɔn baayɛ a ɛno 1990 me na ama baayɛ ɔbaa deɛ wɔso ɔka bia ɔkaayɛ nananom aba wɔn se wɔn de hyia na yɛdi ne na wɔtwe dɛnti abusua pani wada wo masradai gye na fa bɔ mpaipa sɛ akwantinfi wo se de twedi ampo wɔntwa mo firi wɔn mai so ɛne wɔn nananom yɛwie ne nyinaa ɛyɛ mo se wɔn no mo papa no nana se bo nso ne chikafo ɛna ɛkasɛn nana ma bɛ fi bɛ mo so wɔn kuta wɔn ma sa million no maako edu 1,000 Ghana cedis wɔn no wɔn nkyerɛ deɛ wɔn te ka so esanse wɔfa yɛ Amankwah yɛ wɔn ba ne mpɔnti wɔnyɛ mo fa nto akyire na sɛ yɛ tumpata mo de tumpata ma genti madase yɛda masia enyama yo onika tnase onafofo a wɔn wɔ Pankrono estate wɔn aduru ha wɔn so ɛkyia Pankrono fo ne etimetimfo mo ayade adurafo ayade mapɔfo ayade nkubetafo nipa nyina adɔfo ensefo nyame won hyira mo wate yɛda mo ase yo ka number 3213 wadama yo hu ye kakra ma ye na obi pese otie na otu ema me akua be ma ba bia wo bi atime se de wonu ante Mary asem wo kasa kire woni ana ya homeda enye sanka wo ha ante Mary so ba ya wo kuta ne nsam ope baako ma me je na fadi wonu ana wo tweda ya chenti madasi ma me akua be ma wadama sa tie me ebro sade ya on ma brenya ne ba ta akua o kasanie osono nuanom emanyina monye me ma me akwa be ma openo baako 100 Ghana cedis do ba pata akwa de ma na de atu nuane na wotwede de ekaso no ya genti madasi yo na nanu betu abusua nyina mo adama mo fa mo aso emfemme wo afasa Kwadwo owo ani be ma se wadama na watie me yo na nanu nyame wo hyira mo wate na wo so watie me ade kirede esi wo so na ka wo nuanu nyina wo fo sai me ma me akwa be ma lawyer saa na me wo fa ya kire ana me ma me amonu jemfu a me aba wa na wo me gina ha me ka ho bie me gina ha wo fa me gina ha ma wo yire oba pasaka ma me saka me ne saka bodo bo wo mpane ho asem ni ba wo na kasa kire we wo dabichi oyire sa Kwadwo oyire sibirichi boy ye wa mo ne na busua so ana obase wo mo se wonu aka nkyena gu ena na ye na wotweda ye de pada pa ne ye de beja na kwan ne abu na ekosi bosome nsia eda toso aduonu nsia aduonu nso ne na aduonu nwoche ye de beja unu akwan aya wo yire na asaka buansi oso obaya wo kuta ne nsam ne na busua wo pimie no ofo se Kwadwo wo ne be ma se je ne fadi unu ya na wotweda ame mona mo akuma ase yo ema me be ma baby a wo bi atie me lawyer wadaro ma wo so etie me bi saa na ka kire demfo a amono wo so etie me bi ijira ba sister Afram sede mo nua wo kasane wo basima wo so ba ya wo kuta ne nsam openo baako wadama di amabobo nyina amonye na mofani na wo tweda yo abusia pani abusia nyina ofo say lawyer me ma me akua be ma me wo fa ya kire saa na me ma me amono jemfu a edika aka sa mo ya mpanimfo ntina me dika bomodi ma me abaabi a wo bia tie me gina ha ma wo kunu eye owura ena ekasai ma me wo kunu say achiri awo achiri
na kana se be mama kwa pam na ye di na wachi den wo wa ha na usu ba passe ade ato wani mami o ora chichefo ani twedi ampo nyankopon oyema wanka wo ya wate okro ne na bosia na usu ba mpa wo mo ba ya wo mo kuta wo mo 500 Ghana cedis million no enom mami o esi wo so a enka wo mama no mo wo fa no ma bosia nyina mo fa ni na wachi da yo ema be pe me ma lawyer me ma me jemfua me na na mansa ye mo ade nyina mo adawo ma mo fa mo aso enfeme ijina ha me jina ma me fu ako amma sabe wo mo ekasanie wo mo so wo mo guta wo mo 200 Ghana cedis do mo de mama na mo de ateka so no no na na mo dwafo mo adam obi ana mo kona date no obi ru afia ayabusu mensia ne mo ada toso aduononsia aduononson aduonomoche ana yade ebicha yade hia na na Amankwa ekwan yo ofayere erade enkamo ho era mo nyina asia enyama DJ Kwadwo Amankwah mo na ewo ho ono so adru ha ochia yo mama baba bia wo bia ma me temie adi chede ese wo so akabusia nyina ma me sawachi bijina ancho bia na estate for abachia ye Mr. Boachene ne dom wo mo so wo mo ba ya babu Monica 500 Ghana cedis ese so akabusia nyina fadi wo na watweda Monica baje wo mo receipt ekoma wo ya watch Mr. ya watch mesramo mama fu akwa nensa na omo bebo ye no aya ma avec ma wo mo so eka ho ma avec na ne manyina eka ho bi mekana say ya wadaro why yo mamare e ma me be ma tie me sada ya oba na wo mi bonkro ono so ekasanie oba ya wo kuta ne 50 Ghana cedis ode ma na mo de ateka so no no mesra mansa de obi bo no antini din ya eya amefu akwa ansa 200 Ghana cedis na ya na so ye no eya ma ve ko ne ma omo eka ho bi ya genti ya dawo mas bia wadama tie me ma me akwe ma mo no jemfu awofo se wo fa ya kire mi gina ha ma ye mo nua dada kina mo ne no wa ma no ne enche bia na woni wonua na asai ebe chiaye wo mo se wo mo ba ya wo mo kuta wo mo se million no ba ko wadaro ma mo nye na mo fani wo mo nua na wo twe
nyina madama monfa mo aso emfeme enche bia na Asante to bechiaye eyo ofa Amankwah ne classmates osane wo mo na wo amanone wo landing wo mo se wo mo baye ne wo mo nuane ni ho a wo mo nuane mo mpanimfo na nketo a aka ewo ho wo mo se wo mo bodi o mo baye mfoso wo mo kuta wo mo sam na twene bo a wasi wone woni wo mo kuta wo mo sam 500 Ghana cedis yanye na yefani na wo tweda ya chenti ya das
Oh, that is to see.
Corporate was happening. A pegay, and we are say by. And now we are quite a bond source of baby. And this is the insurance to the early time dozen. Or when he has suffered Atakura or say, Unianum, any Munina, and to offer Sako of us. Yeah, would be any moon like Safata Plano. Hereby, you could have 5 million to room. A young swan or 1 year. Now we're going to drop a tell. This is so into crowds and one boy home to me. One of the Mahu and Amankwah. Modia, Modio. Hereby, they are money, I don't know. Montpellier. I soon a monk a crank a tro at the Cherebiano. It's a big crowd. What do you ultimate French when my mamma is saying? I'm a bad bitch. You. I go Nana Mabusian, and Nana man say more dear. It's now me, Jama, men and Fabia, a more dear. One so one more, one chabia, one more take us so. Or more by a dra, or Mukuta, one more semahenu, 1 year. Namofa, any now, cheddar. If I actually, baby, I will be our dam for the 10 times to me, so better deep. Nana man say more dear now. It's now me, Jama, mirror fire actually, a year will be under 4 young core, a brabos. Said a friend on all fabons in Eka say. Of actually, what we are so by our Kutan and some 200 Ghana cities. Though they buana idea do me and now what you done along. I was saying, Mamma can't home be 1 year. I'm offending now what you done. Ya GNT, Madas.
Saye mo ade nyina enche bia na nana safo kantanka oba ebe kire eye na de kire de a wode teka so ye nyina ye nim sene ma me nimpon ene eye nana mansa sa na ya me nana sewa emma wo mo se nana safo akasa woman so ete chira tekaso million no mienu na sede na nanom kaseni wa kesi breakthrough ebusia ya jeti ya da wo masi ya da masi enyama
Abasibu aten baby awo bia fa waso FM. Mijina masike one wonu akwabna asare. Sane wo mo kasanie. Omo so wo mo baya wo mo kuta wo mo sebo pene baako. Esusu a enka wo maame no mo wo fa no mabusua ne fa edi wo fa na wo tweda. Ya jeti madasi.
eche nana me Asante atoya aye Monica mambabo na fofo na dru ha omo eche ano ye mamo akwaba ye mamo nyina akwaba samode do ebebodo abeta mu ni abechi na wadi ne papa na otwida ye mamo akwaba
so mame. Eba me kwema baby a wo bia wada mate me. Lawyer Seven so atakra be me na wo so tie me bi. Anje mfu a mo nyina mo ka ho ofo sei ofo ya kire. Me jira mame a me nua pani sister Kos. Said the munua e kasanie. Yanka na yawa Mampong ade dia da ne so no ane ye bekọ so aka. Eye bogata wonya ne baby ko ne debichi. Ono na kasa munua no no o kira de wo teka so. Wase wo ba ya wo kuta ne nsam wo pe bako. Anano mo ada ma monye na mo fanti wo nua be ma na Amankwah pam na wo twede de kaso. Ya je nti madase sister unuanom da wase enyama.